Chale, Asantefo astarte yɛ cars o. Yes. Ghana nnwomtoni a yɛfrɛ no Agya Koo Nimo ba aberanteɛ Nana Yeboah a wastarte a ɔreyɛ cars wɔ Asante mantam mu. Nti ɔtoo ne nsa frɛɛ me sɛ memfa m'ani na memmɛhwɛ bi. Ampa, mekɔduruu ne fie hɔ no, wahyehyɛ cars mmienu. Na car tuntum yi ho asɛm na mepɛ sɛ me ne wo ka. Esiane sɛ saa kaa wei wɔayɛ no soronko a sɛ wode nam na patrol a ɛwɔ kaa no mu sa a, wɔakreti vacuum bi wɔ engine no ho a ɛkye mframa. Wobɛtumi de mframa no anante one solid hours ansa na kaa no agyina. According to research, ewiase afanaa nyinaa biara nni hɔ a saa adeɛ wei ebi wɔ. Aborɔfo koraa ntumi anyɛ bi. Na mebisaa no sɛ ne nimdeɛ no ɔgye firi he fa na ɔse o ɛyɛ adom akyɛdeɛ a Nana Onyankopɔn de maa no ɛsiane sɛ ne papa woo na ɔyɛ abɔfra no ɔkɔtenaa French man mu na ɔyɛɛ helicopter a ɛtumi tuiɛ ma aborɔfo no agye de asi wɔn museum. Ɔsan yɛɛ kaa a ɔfrɛ kaa no Asante Kɔtɔkɔ ɛno nso so aborɔfo no agye asi wɔn museum. Na wei na ɔse daabi ɛnneɛ ɔno nso bɛma ne nkyi no abɛyɛ kaa foforɔ wɔ Asante mantam ha anaasɛ Ghana. Ɛne sɛ wahyehyɛ kaa wei ɛna wahyehyɛ red one yi soso aka ho. Na cars yi woduru fie hɔ na yɛde kyerɛ wo a wobɛkɔ w'akyi. Frɛ Nana Yeboah na ɔnkyerɛ wo sɛdeɛ ɛsi yɛ cars wei bi. Ɔso wɔ nkwalaa ne mmabunu free. Wo a wopɛ car wei bi soso si w'ahemfie anaasɛ wɔ museum. Mede number Nana Yeboah wofrɛ no a wo nsa bɛka no ɛbɛto so. Asante yɛ ɔman.